Who Yamian Munam? Krasa, who Yamian Munam, upon some can say, Radaman in your done over training in Anya. Papa Obo in Anya. A dear went to Yanyan. Radama will baby a Bayasu and Munam. Upon some can say, Radaman in your home. Blue mass one time more far. Dr. Odin birthday. Sunday in the bed. You know, Baba. Koye galam say you. And Tafo be PM. 8 years in Unti or Moncada. I can't tell you no better to Tafo the soon. And 20 my own could you took it. Not the channel pa. Pedipaco, Manso. Oh, cause our bounce as a trouble to be PM. I got to kill us all. A dangerous so. Now, me Anna, me nim. I rather for me born in Chairman. I say, yeah. Me nim say, hey, say what me did. Amen. Now we say, oh baby. So what did? So I take. Hey. Grab you so. Now go shall bano. Now crying na do me wo. Mami so number 4 kwaso no obru ya. Prince onye hieda. Bi ababetra krofro ma misua madwuma. E na prince adada me sa. Oni manyem. Menyem ya na me madam pamo me. Betre kurasi. Abrantie si habi. Radio sutuane ka o. Miduja nue wo kromu ha. Miduja home wo kromu ha. Enga so kan sa akwa o. Social media no so abrante bi a on frɛ no adwen pass hwan ano di atem bebre sa no akabereza mu director na on frɛ no bobo no udi atem sa no be video bi sɛ nya dia 2025 be kɔ wi ya be che obɛyɛ ne ho atwuma ho honhom asa boy da uni tumi a yenye dede o Captain Smart mo to no a omu ye dede no omu te bibi so kateche free farm to no a omu ye dede no omu te bibi so sound te bibi so a hwe na ni pa bi apio kana men pomina ena Josephat koto de ni butu fom ya hwe de mpabo timi ye enti Josephat akotoi and what did you put to form? Na Judah and Jerusalem for you know shape form of Radian. A summoner den and was sorry of Radi. Almost a shape form and almost sorry of Radi. Now Levi Four will fake hat for me. And a Levi Four or fake kite for men. And a chorus for Memono. Any chorus for men. When you know, sorry, sir. And I'm sorry, sir. What the Anikas here pa? Almost the Anikas here pa. Hey, you Radin Yago pa ye. I thought that now in the Yomotoa. Worship near you do if you watch it. I will want you too much. $2019, and I'm sure I did my brother say, if it's a brick, we may be and shame to be. We can make sure Job wants some. Job chapter 14, verse 1. And a Bible on a catcher them say, on to say about it down on, or how influ so that the open umpire, a year next enough for Baba. And that's what make a boy. And okay. It's Job, my mate, I say, Ma, only papi or bow one night here will be. Say, what room penny for you see? O man, what do you have a car home? O baby, a war, o baby, a juma, o baby school. And what's our bear drinking? One must our worry. Almost say, yeah, bear juma. Yeah, then almost ask a and crank it and get to know almost stubborn. No, must have the good so. Say, young way. Now. Yeti boni asasi weswe. Ohama. Tọ́dọ̀ bíyà. Yà máa ọ̀kẹ́rẹ́ ní nyẹ́ kakra. Obi great mi ka sẹ́, yé mi nya mọ́tò amẹ́num, yé mi kọ́ ọ̀dọ̀ mọ́ sista mọ́tò yẹ tọ́ ni sẹ́yìn. Obi great mi ka sẹ́, yé mi nya kòsí amẹ́ di, sista kòsí ẹ̀ 3 cedis. Ẹ̀ 3 cedis.
nya don see mo amennom di anwunu don see mo say no 50 cedis Sanya man kiti we nyina no na e de awreho beere e be shaw kraso Israel for ensa baby asam na duro no say wo mo amawurade ani mu a enye yida nti wo hene na akoto bompae ma poma na hwehwe ase omo wonne omo to dwom eyi awurade aye ehwe de sie ɛna ɔsɔre anɔpa tututu nti ɔsɔre anɔpa tututu na wofiradi kɔ te kɔ asrɛ so ɛna ɔkɔ te kɔ asrɛ so ɛberɛ a wofiradi no nti berɛ a wɔfiradi pɛ Josaphat gyinae ɛna Josaphat gyinaeɛ ɛna ɔteɛ mu kaa sɛ ɛna ɔteɛ mu kaa sɛ Juda ne Jerusalemfoɔ montie me monyɛ Awurade mo Nyankopɔn ni na mobɛtim na monye n'adiyifoɔ ni na mobɛdi yie wobɔ nsɛm kɛse a Awurade hyira wo Usamba no nyɛ hafo mo nsɛm yie di Awurade di na wobɛtim na gye n'adiyifoɔ ni di na wobɛdi yie Mini nua bi nam nansan kɔ ɔbɛsra ma ha benya sika paa nya sika yie ntimia nana mene otu ɛna bɔmpa ɛta n'akyi ntimi kwaya baabi a ɔma meteɛ no am sɛ unia baabi a nyame yɛhyɛ wakɔduru no ɛma maame ha da biem to fie ne nyɛma no to fie ne yɛ fie ne nyina wie ɛna mkɔbɔ ho mpae ɛna wɔn mo ka kyerɛ me sɛ ma obie fie na no ɔfa maame ne mɛtiram nyɛ sa obie fie na no a abusuafoɔ no bɔ ne fam ɛna ɔma ne nam fofoɔ daadaa no nti me mafiri santase mekɔyɛ a machine sɛ gu fie hɔ no ne polisifoɔ ne asogyafoɔ ɛne ahemfoɔ mu gu fie hɔ abusuafoɔ mu gu hɔ bɔ m'ani sɛ ɛna mesu nti ɛne bɛ sɛ 6 months asa nneɛma wɔyɛ ne yɛtwa gya tom abɔ ne ho mpaeɛ saa from 2018 afɛ na Awurade ma ne nsa so nyɛ yi sɛ saa nti Bible se sɛ wogye Onyankopɔn di a wobɛtim na n'adiyifoɔ no nso gye mu di bɛdi yie diedie bɛyi wopɛ sɛ wokɔyɛ biribi na wɔbɔ odiyifoɔ no amanneɛ na wɔbusa Awurade ama wo anaa mɛboa ampa busa Awurade ama wo na Awurade anim onyama daadi ama wo nyɛ sɛ mahyia bɛrima tenten gra mo nyɛ sɛ yɛ bɔne ɛnwi wɔ no kukum ɛnwi na wɔ no kukum no mma kɔhoma tenten gra mo ɛnyɛ prɔt obi te sɛ yi wobɛkɔ tamahaba ɔne ɛkɔnturo baabi a akoa bi nso wakyɛ ɛfa yi ne wɔyi mmɔ nti yɛware nimdeɛ ɛne yɛware nyansa hallelujah amen sɛ yɛware deɛ nimdeɛ ne yɛware deɛ nyansa nti na Solomon ne ma 1000 ɛne tenaeɛ ɛna wɔyɛ selective yi mmaa ni bi sɛ wɔyere pa hwan ne benya ne bɔ yɛ den kyɛ pure gold and diamond saa nso na okumpa hwan ne benya yɛ bɛrima a wakɔ ha adama ne mpena atɔ fraskin di air condition abom ɔbra ne ma ni TV ne yiri ni TV ɔsɛ ɛnyɛ koraa ɛnyɛ fɔkin la koraa dade a wei ɛgye umani TV na de 45 inches akɔbɔ mpena de wɔn nso wokɔ awia no dade a wei ɛgye umani TV na de 45 inches akɔbɔ mpena de wɔn nso wokɔ awia no ɔbɛkyerɛ ofufuo ne adwene kotodwe ɛma ne kobi na wapɛ Nigeria movie a bɛma bi show wɔ ba a wɔwɔ ne sika kunu na ate ho hwɛ nti aduane na wodi ne movie na wɔhwɛ no wɔwɔ baabi a wɔ
Oh, I know Busao. Black Prince. I say, Sinini, come up. I say, or more who may be aware. Hallelujah. Amen. So we are fear here. The fear here. The piano default by the preacher. Yano can say, Obi our piano. Say, we are respect to bar. Hallelujah. Amen. Omo to me, Master, His Excellency John Dramani Mahama, His Excellency, and yet you know bedroom hole. Honor Lord Dinebe Excellency. And I'm IGP, Dampare. We need to check the wrong IGP, and yet you know who. And I'm a prophet. Who will go? And I'm a prophet as a move. To me, how much? Who am sorry? If you go and Kujano, and you know what city both fruit. He say, a honor or more pajam would do. I'm a bokashi. No, so many dinner chinia, and never a bass of bombing combo. Or that now. Yeah, to station you are. Yeah, to station you are. A department number than other day. Aman. Be a prophet, a moko. Anyway, say no pan your point and a far back a quiet army boy. One far back angle. Do one of them nipia or Brahmachia day, a mammy. That's it, be a prophet, men so. Bokra baby, I'll hear Jumano. How much you want to me sorry, three. When you know, say, Kujano has men call. What's with the papa for? Back from Abatar, dear. Niku no. When I saw when Munyam, I wouldn't nip a mount. I'm a wire bema. The first one who could Jano another day. Share, what are be a prophet? We are prophet way. A baby or brain, a dear beer or the bro. A baby basono, when you pour to a brother for a bed. Shows the sons are all crab fruit to women at Haiti. The South Planet Riano, or Sir, what pro was it? Now, poor one so poor. Tell your payer, any poor who are new war. Kokoti uzuni kapre. Kokoti sa. Kokoti di ye o ya na bog wo ho. So what I say? It took Friday no ba ni so okodi dwa. Eno ye nkae bondro. Wo huri. Eno nya to wase ebusa se mi wura. Na nwumre die na wo bedie. Osima mumutu no. Na ne wura. E fa ponche egum na. Are you ready, friend? 30 CDs and Korafo. Who say more dear? When Jown at home. Who almost are over packing 70 years go, over packing some guasa, and member away, or beer no one in the Erika, Adam Bois, beer in Erika. Ah, a bum almost a budget. Monkadabia, Amoka, a bemo almost a budget. Then send me a mistake, he said, me make what I couldn't be. It was Shas year 2012. 2012, no crowd. Yeah, no 6 months, me train bear 40 million. And I'm saying, hey, it won't cut 14 years in the moment there. Let's say, 1 billion or no. Hello. Sali ya kabichira wa mono osusuma utimu nya mere ye Christopher mo timu nya den za uku amakọ homa usika unu aduane na na umedi we nipa bonefo titimemu esi twa wasuo atimi awu fufuo atakokọ ayenkwan ene omamiensa transie di awu drum ama huku akona magazine at the come and abedia edi so rent no na atua e to ojite na no abeyin dem egu abonten to edi no hye ho and all body points ne fa
And I both say, oh, in New York with me. Pray upon pay. Sanima when you are Bible say, we are Beman says so dear, Boafo. And I ransom me boa. We are Beman says so Boafo. Okay, so be it. Obenyasika Obani did birthday. No, I talk 15 billion. No, they are selling it anymore. I'm going to say, what do I say? The Mumma me for no so. Mumma me for no more year akmuma ma kwawarian. Ya muntu mo futupa ebinom. Futu ade makola ni nyina ya de sei na adwen. Na won so de du ma me achi. Kaka krabi na no sasa bro ne pressure ba. Ni ekodi ni 1 week. Na bon so aba wi ase. Futua o ma me adima wo nyina sasa hukuru yadia ebema me wura ho. The water we am catch and say enye gidi aware ne ye ware o. Ye ware Kristo mu say ye bobra. If you fuck with me, I'll fuck with you too. Titi me good. Remember when say yes. Meaning what's up? How about once I kill dia? Remember when baby I'm free by. Yeah, GDA. Warian ke heaven ke to Nyankopon de man nipa. Senka mon trans na mo ni nya dai enye. We ni bia no we aboa we di we bone na we di ache no. Nka mo ya ne kakra sa. Nti ntia futu mfiri wo maame ana wo nue bi ho. Emfa nue yi a enkoye obi ba bema. Na de na duro nyumra wo da ho a wo change di asa de wonya Bedford dia boss no. No na egugu mu nsuo. Ukunkura bremu hu no anka wo ni pita anka anware no. Asram bi ye no pa. Ni nyina ma me ama na ba mu ankoto akore ya antwene. Ni nnam nuro so saa. Iti be sa akonwa yi. Elu preba we sia no da fom kum. Wa shama mi sa. Wa sha ne ba isa. Ene ne wanya ba bia dai agina. Na wo ba ware no. Na watimi akobese be ma no. Se o maame o wo no ba wi ase kura. Mo mani sika nto de ani ni. Na mama ni bo so a minim bia na ha wo. Me maame afra mi o. O se mane no ndi anya ndai. O na ebuza na yire sa o. Ne maame afra no. O pisika koto pressure duro. Ndi anya ne dai. Ah! Ye na Onyankopon di wi ase ahye yensa o. Your decision be wa ye ni obi nwene ho. Hallelujah. Amen. Pacha ni obi dwene ho ana. Dabi. Every CS omo ye de oni empon. Verse 21. What say? Na oni oman ni tu agina. Ko e na oyi adwontofo a woto awurade dwom yi na ye. Awokeka krunkrum. Ye wo dwom ne ye wo dwom. Nti resramo a amom ye ntie nwom a ebema ye Yenya urade ntemo aye kama. Kwa kusumo kunyuma mwa we young boy speed dodo awona drive Lamborghini no en malamo ere wajere pragesi ka kura uni bi ka $4 million ho nyuma na wuti awona drive Lamborghini malambo no ye ne zazi anom red wa mama nwa memo wa mo mama soria Memu amobie mu utumfu Nyankopon. Enya kama. Yay! Fan form. Yeah. Ni part of my baby because only you baby will be free by you. Omo ye wo mu free 2000 ba no. Omo na beba omo na say Ghana no. Shut it talk na odi agura be delete wa app na friso. Ola nkete niam omo ye no. Video si ni nyina ho. De na ho share point abo brazier ni nyina ho. Na nyame amwa wa be hia be ma bi obe ware no. Dan ye be ho ade no. E no bi be yi video no. Ku ne to sa ade de asende no.
nti internet ne so no sɛ woba so bi a hwɛ ho yie mɛgyinagyina hɔ na awurade ntie nyina mpaabɔ na wo me adanseɛ ka amen na ɛnyɛ hɔ amen ranso ka baaboro na mempɔn ɔne ɔman ne tu agyina ɛna wɔyi adwontofoɔ a wɔto awurade dwom yi na yɛ kɔ ahokeka kronkrom nti ɛberɛ na wɔfiri adie no ahokeka kronkrom gyiri nnwom baako a ɛmedɛ paeɛ ɔpo asoɔkyen bi abua fa me kra so nkwanyame no yɛagye me dɛ paa ɛnwom paa no ɛmedɛ paa Azoje bia bo fa me krasua Akwanya me mabe ya jibio Azoje bia bo fa me krasua Akwanya me mabe ya jibio So chibia bo fa me krasua ati mi ni obiaro me dia mi ni wa be juma menio Yamini ojuma enia Medi di wa radio Yami wona Masinya ungu puna una banya jua jua no jua yania jua yani ni wewe ya kunyamie wana Semi nyaminu ojuma yenia Zobia yirimi ya kwenti Abie nyamie Wona Nyame wonkwa Mania bia to misu Ayale so fonya mi am from ya bro Nya mi wa ba ya jua hima Elijah nya mi wona ba ya jua hima Wa no juma yen Obadia makado Sana jumbe se sabri ana nyumo ne namase na bompa e kakrakra Amishira opedi bompa e kakrakra sa Nyame bayo otiase hwe tie bi Erade be Amishira Eba minka na misi Akrakra no me to correct na no mode brena mi free anko Eso be a church member no kasakasa na adwe Kana mempon Brother sam go beto so mienu tie no Ozai Nchemadu no ba ko no
Moya de Yamisram. Only your money to Ojina. Yeah, Montanasina, Inti Yamiasa Namimpong. One would buy Yamisram. Amen. Kababo Namimpong. Or say, only your money to Ojina. And now ye are going to 4 or 2 a ready jom and Waka Krum. Yes. Now, a brother will fret, you know. Ufredino. Udi one I will me and one him. And what can I say? Mona Euradiasi. Mona Uradiasi. Na ye. Na doy or hoda. Amen. Bra will free John to any a ye nasiano. O Totomon a pair. Euradema a tell by Amo for no so. Obadi Yamie, bro. Obadi Yamie, bro. Euradema tell for by Amon for so. Ena atamfo ma awurade ma atamfo ba amonfo no so ene moabfo no so ene moabfo no so ene siabepofo no a omo ba judafo no so no siabepofo no omo ba judafo no so na onyankopon kan wonyina gui onyankopon yere o kan won gui empabo mutumi ni onyankopon yede kan won gui o bonsam kese ma yewa ha enyum no ene empabo no ya bro ya bro ya bro ya bro True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abon. Ni nyina fride free. Wo nso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo Kasie. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ene wonwusra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West, Regional Mempong. For comedy achi ni empong. Psalm 109. Ko Maye nyankopon muawa no. David say maye nyankopon imuawa no. Na abonefo ni nkontompofo bie wano atia me. Nipa bibiri bie wo mo anu atia ye. Ode techrematrofo keka me ho nsem. Techrematrofo no mo de keka ye ho nsem. Na ode nitan nsem atwa me ho ahia. Ode nitan nsem atwa ye ho ahia. Oni me di akonkwa. Oni ye di akonkwa. Ota me de hye me do anem. Ota me de hye me do anem. Na enso me die. Enso me die. Empire na me bo. Enka bi anko na me do. David si na enso me die. Empire na me bo. Empire na me ye dey. Me bo.
Ntibra yegusu ayebo mpae. Sadi etie biara. Awurade ani monyam bɛɛdɛ ɛbɛdɛdi. Ewo hu ye nyina mɔbɔ. Amen. Ofa bɔne ne mrato die bi ankyɛ. Amen. Free nan kopem bi se ebewie program yi. Amen. Obia koma so ade bi ɔde ba ha biara no. Owura Yesu nyama no. Amen. Yemesu na monyam adomini di. Amen. Amen. Ayeye nyame mo wonu. Abubi aso die tie mi o. Aso die tie mi o. Ki ka mi hunsemo. Yena sisi bigina so yena brofo no ho bigi mic na ayira ayira ene de ka se Yakobon senkeni mi onhyira no na oye ne kase message a ehwam na wo tumi no mienu fo se yemfa ye ho nto Yakobon so na ekyil so ebo so se den kro a Yakobon no be den obeye hallelujah. Mummy, I stand can say some conscious and canino. When you go upon Uncle Swama, I don't know and you can see it. Now, Dana Dina, no, you go upon a summon upon now on fan chile, no soon to me and fan nanti. Na Christo bar, me no mean, I about not dominity. Won't say and a brave company for chain, now you may dear or not at was. Sabre mesre e panhwefo empenifo se yemmo mpaye nti obeto opunum na akra nyina akofom na mpaye Wadi nyamia nyina juma ye wawe Wadi nyamia Awangwania nyina juma ya duazio Wadi nyamia oba Awangwania duasianso nyamia Radia wayama yendoso na nyumra Siama yewa Siama ya chawa Wano nyanyini Yesu na numre Yesu ya ye ni abayo odumankwe Ani mahino na nyumra Adi nyamia nyina jumba ye wawa Adi asasura wawa Adi nyamia nyina jumba ye wawa So do I go why am I indoors? David, you are jumping to a number or her and it your name, answer. And one who's afraid of the chum. A bomb pies. I read it here, men pabo. Ya swimming cut a sere. Onu kredi mu cheme so awa wotine ne mu
and for quite a woman. One him, at the as if we be no dip a time for time a cry, a bombing crash from a mammatin sumo. So one hour would rather. My home to pity woman. Marco Marsno, my young, make I tit in Nanoa, make Jimmy one year young. Mrs. So and son, what you want, my tenement so much. Also come to the cry. Sa a war. Already, young Tamla Jimaso, I'm home to pity. And you only won't tell me. A man, your son, when I was son of Cramamo. Mamma, too, a day yanapa. I was soon a madam home at war. Mammy, you know, cry a man fast war. Now, una mamma cry so much now. Already, you be free my half one some. When China madam home a cry. Chira me the open your. Only me young crop. Home panel. Enyam was a city so. Udinti. Already, Mammy Yankwa. What in you? You may cry free of him. David, you are coming to a number of her. Adrianam Yansa. And you may do me a money of you, say. I do you, you may my time for some. Let's say 1 hour, say me crying in every say what quantum, or my own car. Amen. Onyame no kwafo empa nenso empaibo ensi oma akra ewo anim ene wona beba nyina ye kanfo so anu onyam enane empaibo asase de so yimu ye wo anim ya asama omobo brane behu ya mobo ewo nsaban mu fa ye nyina amraton ane amu yo chaye. If you say, I can't was him say, near was swad swabre, Nani komu buono, Omra on chain, na Obasiano, na Obamana homedie, Auradi Adoni near, Mizaya Emireni near, Emira, what the Fuabasano pair said, daddy, you know, and in a day, Auradi Kanya, amen. Now Abrabadia free, I hope for any attack for any ransom. Na ya ni yenimsa dwumade enkwawie ye no na ye de aseda ene aye ma odi konkron yenimsa wa ya wie brabe ne entena hon konkon nti ma asumdwie mra. Amen. Amen. Sorry trase abrasim. Pamchawa any DM say Yansaka phone be a watch it say share phone na unhuna na waba a pronoun Yansa I can phone kutua be ewa eti old phone ira oba watch the sedatia na a day amount na bia kama Oni bro when you me flower ya bro new so back where you man bro bro Yeah.
Onyane lazo so abatenia woni pa ben yo pa mountain so we ensenche ni bebre adrian so yansa frasi rebro nyame ahotumi bradie so
Yeah.
Yamabe. Yadi kwa jina mabeyo. Yamabu Yesu. Kufunia Oh Temufa Divoni Goshafana Paniaja and you know so has a Yeah.
Bravo,
What do I get? I am above where when the baby Yabra, what my yabro? It is one from when a yabra. Don't do a Janet, don't show yabra. I'm intimidated. When a yabra. I do not want to go down for the buff. I got it in the name of Kupon, why you I'm not a man, oh, we please by your Nazareth years way. What Mamma, Kwame, before you quite a cocoa now. A many upon your media crab or Joe Tata. What matter where to take a walk for Yamino? Mike, I'm a boy, no. Yeah.
Yeah.
Abaya Mayuro,
Bro.
Yes, you should have been sound down for do a janga, don't throw up. And the jar was on slow. And the jar was slow. And the jar was slow. And the jar was slow. And the jar was
nyamu nyango to si mrungu na dia so apamano ubasa se kungu dia se se bia ni sanche ni ura nyamu na Enyesia ni atwatwe ya bra. Etiana bakwanzwe bro. Enyatrapa ni atwatwe ya bra. Ogugodufo ya bra. Aya bra. Omimimfwe ya bra. Etiana bakwanzwe je danfo duaja. La la la.
Oh
Joshua, Nyamina, no,
Muntie me and the Gidia show. And you want to do a bit of your engineer, a body. Adamama no akufunie. Etemufunie adifuo ni nkonsafo ne opene no no. Yafro ya wunie. Yafro ya wunie. Uyonya me grutio. Yenya me yawaja. Waja sini free na numba ya sa subonte. Ama sa sisa peja dia wai. Odo mama ni okufuni. Temufo di fo ni gonso fo ni openi no no. Onwere we ya die no so sa fo yini. Jesus is right now. Guasa munyansa ni nonwe abakwa mayo fankrante ya adama mano yewayo asamba adote bible wasiwo yino yana makori emresi ama baboja Yadi awadi aya kwetiri nyameka ino Yadi nyasa ya kwetishi nyameya Yo kwasa munyasa nena Akwese blanti ye bodio Jesus is alive
Oh,
buafwe. You see your near Mompaye. A young consortium.
Jamra
Yes,
wasra waribo Eda wasra Baba yena juma Come na me go bio yeah Come na me go bio Rahema mo me go bio Radia me go bio yeah come na me go bio
jire du mienwe wo pajuma na zo na ya fa
Wanda
Jimmy Yadiamwa, Jimmy O. Minyon Company. You know. Magwani na mo nyame ameda.
ọ̀kan asẹ́mu yìí o onyemi ni na mi wọ ẹ̀jẹ̀ ni mu. ẹ̀yẹ ọkọ̀ Jésù mi mọ̀ Yeah.
Eja wadi akwadi anezima ibiri buaje nkwe. Odi anamote aswa oye bodio. Money I didn't want no more. And then I'm for New Year's Christmas. Onam nyina Nyankopon wo awurade. Titi mununkum. Ona ati mununkum. Na nu apense atwa ho ahia. Odasa chinyamie. Ona butu akodo. Otwantwan kotwan ko na zamatwa wadi akoade ni nsam. Ibirifu Nyankopon. Ibirifu Nyankopon. Ibirifu Nyankopon. Uti wasuru musoro. Utumi no anmu nyim nyina afasa ase so. Uye kronkron. Uye kronkron. Wonyam uye kronkron. Uye kroje. Bibia mfra mu. Unya ane da bi Nyankopon. Uka ejina. Usa ebam. Na ototo anofo bia ntimi ntoto yi wo Nyankopon ano da. Sanse uye no kwafo.
ono kwafo astanka odi da amen yensem nyina ne sɛ yɛde asɛm bi ato anim sɛ efiri ene anɔpɛ na wotwi mu mpaabo bɛsi hɔ nsɛm nyina ne sɛ ɔhaw bi da yɛ so adesuo bi so yɛn emu odu na woyɛ wo Nyankopɔn na kuta tumi mu ahoɔden enti yɛfrɛ wo dwinade bɛmuni ma yɛ tumi mu wɔdenfoɔ na ɔkon no ɛyɛ ɔkon asɛm wo edi edi wada enti mi wura Yesu bɛboa yɛn bɛkama yɛn bɛgye yɛn awurade ma yɛn hu tumi ma yɛn hu nsankyerɛ ne mpaabɔ yi nkɔwie yɛ no ma nipa nyinaa hu sa mpa woyɛ nyame ma nipa nyinaa hu sa woyɛ nyame onore woyɛ nyame krote obi ni nenu ni nadue woyɛ nyame krote Adambe me yame bibi amfra mu godoma nkuma bonu onyam sew nyansa bo akwa wonu onyam sew sadu wonu onyam tie no sa na wotie godoma nkuma wo ye kese anadwo da suom yi akwa Jacob beche na difo asepakafo na dwontofo ene nkoa no mfra no mofa ye die asem nyina ye twen so no gigiye godoma nkuma ye twen so no gigiye godoma nkuma na yade ya samre sai sabafo no bahunu nsu no ma obi nsan ye ho ma obi nsan ye ho amen yanim de otumi ye amen ezansan na no okoto obubuani no o se wo wura fa so ho ye odin o si bo mi wura ye abofo fi so bahunu nsu no a na mafo nyina dika jame na masia wi mi se ho masia agenkwa ana wo Yesu kata nze wo so de enso no mpo wankotomu biemu boye me hu sampa wo ye nyame udi ntitia da amen babu senye ne hu no ni moja ananya ye ni wi motumfo esum motumfo ahombone enkabetire adamoni bayehum mamrunsam mabaifo anadu anipa da no anasa hu botu agina na opam nipa ti so we ye for ha nto so we ye nsa na dwuma yan na nyuma ntitiri yan na nyuma ntitiri fom anadwo yabo anim ya wiai awurade ya wiai amen awurade ya wiai amen bofo ngode from akon no mayai ne bedi nkuni mayai awurade nkudi ngoma ye wodi nkuni mayai ye wodi nkuni mayai amen wo ye kunudifo nto se mpa bo nkwa wie no ma omani nyina hu tumi na okasiye ene wonu nyam yenu se obaye adom no nti amen amen ene munyamene asedan kawrade din da godoma nkuma bonu onyam sa nyansa bo akwa wonu onyam sa kopim ifiada wo china sadu wonu onyam tie no sa na wotie iti yankwaji ahome kakra anopa enyina yese by twampa aboso empanifo no omo enkokọ no ame adoma ekira no pa abagise fita no da ho no wani difo baako ene yame adoma ekira mba bedro pachofa to ada ka ne breme ene ofre na ode bo awurade adwuma akra na yeye no awurade bɛyɛ o bebi kwa ama ye nyina ka amen enye ho o amen enye ka amen enye ho mishramu ntiaja no moda homa de obenya bia de bɛboa ye no
Awurade adwuma Awurade bɛhyira wo nti yɛ papa no Monica amra. First line and second line in Amumra. Also first line and second line, Pacho Mumra. Pacho announcement be any Hallelujah. Hallelujah. Bon sema Yesu Kristo. Yebeda ya donto fo moto nyum yase. Omo ya de pa. Ene Nyankopon di fo nso. Yehu anhye omodin. Empania ijina jumana nim yehu anhye omodin. Ena yesu so a ye nyina ya ba ye twe nyame nyame nhye den. Onyame nhye den da. Ye de ene de no ekona wie anopa ye se ginam. You see ye kona kakra sa kopem memenda. Nye betesa anu tene. Sunu se kakra yebeko. Nti ye bishira so ne akoda kakra na Kristo ye adom a adepa ha ne chia yebesai abeto ampa abo no so. Eye huhum pa abo ne ye. Nti se anyere ye ho a eniema ntimi emrase. Nti se ye ye ho asede adofo ne tojum adifo ye adwuma asambakafo ekenyankopon asem no na ebre tumi boni ase na fi ojene fa hodi nso eba maka kire mo se obi enya tam emampa abowi so dia se nya tam mampa abowi na into ana mon kakra krasa na de ekoso no nyina no onyankopon guso a oye ho adwuma ne bewie no ibia be kama ehyiranka ne de da nti ebekona wie ukuada ebebo afode ukuada afode ne de ni berew bia oha bia bobo aho ebise de yehu ni nyina no ya senka dwuma na yeye no eno so sika ewure mu no masa anye yizi Lawson TV yakọ 5 months ye tua 1 billion
1 billion. Wawa wasa obi nyame obo so ne asase asem ne yeka o. No hie no sa no ma 1 billion. Obi betena ho no akansem sa no asori ko free. So te ase. But esese ye ka asem no ma Onyankopon ne onyam ye dai. Edadi. Nti ukuada no obi ammo an ho na yentimi emma fode no kurani. Ukuada mo amma fode ne de amode asem aba. To be our heavy abobo ha na ukuada intimi mafode no na intimi toa asempaka dwuma no so na fi nyame honhom no so nkoso ane yentena na eniema nye yema amen nti mpanimfo madaroma e dokọ na wieye pa mecho ema no amope awo no honhom no se enya kwankyera nti nyame yadoma wo kyena no pa no e be start esa kwankyera na Emma bi efri what they say achimoda side wo ba mpa bcho ebi wa ha sister na mo fri achimoda side ba no wo mu nia anopa no wo mu mpa bo ha de wo ba nti ade achi a omada yo nti e bekọ na wie e pa mcho ememma nsori na emma Yeshira su ya boss no say obi diska kotu mu anuma bani abompa ya mamoy nti emema ensori na ma nkoto ne mfa nko na bi oh wasuru ni asase wura otwedi ampo kwame una do wasori betima asase so ampo enum na ade no kwali gidi asafo so epie bae ena obi kwa me bi aba uti asase so wona mkonkon so kasa kire ye sesa ampa bo ya fibia yenye nti afuwe na tosu mienu a yitu saa na mo no ihyasie unya ejeje mu woda so akura yimu nti mpabo nyina ne se ye ne ewura mpabo mu fo bi abo ne kye no na honkunkunu a eye nipa boafo pa no amane ne ya betena konnua no abubu o haw bi afiri aso akọ na fe mpabo ye chi no ifira dum akọ dum oh yes Nyankopon ne abankese utimi ade nyina yo tie ye mpaebo shira ye mane sie ye da amen amen Awurade mpaebo eneja wosoro wode wonte ayini yemra ne openye wasase so sɛdeɛ ɔyɛ no ɔsoro ma yɛyɛ daa aduane na fa yɛ aka firi sɛdeɛ wode firi wode aka mfa yɛ yɛ nkɔsɔwim yɛ firi bɔne na wona ahene ene ahoɔden ene anuonyam ɛyɛ wo deɛ daa pamtwɛ me nhyira mɔma yɛ nyinaa nsanka ɔdom asomdwie mmɔborɔhunu a ɛfrɛ so Nyankopɔn nkyɛn yɛwurade Yesu a ɔno na wɔde wɔwuo ne asɛm ase nkonim ne mmɔborɔhunu na dɔ ɛnsɛre nti na asomdwie ne nhyira ɛmmra so daa amen asomdwie o ɛna ne agyanom amen Babacho obi diska ko she adaka ni ma mumra ne mompa ya mamo yo me pamcho se obi di car ba na ukọ santase ya me pacho obi humi wai e bia o de car ba na ukọ santase ya be humi ansa na wakọ obi diska ko she adaka ni ma mumra ne mompa ya mamo ma no oh wasuru ni asase wura Nyankopon ne abankese utimi ade nyina ye ose emfase da for de mo ntua abo ade ma na yemfiri ohia dem na abaji eso ne eso ahye won munyam ebra ehye dwumade yase omo discussion da kamugusu ye nsanchani bebiri ene ma wo yetu anamon no mema so atu anamon di omo hwehwe bia no mehini ni Nyankopon mo mo nsanka wo tumi mo mo kwai mi no ma hye Kristo no munyam da amen obi dika efisantase ba ya
Apostle Paul Ban, Kwao Biposu B District, Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophets, Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophets, Deacon Samuel Frimpon, City Summit, Ashefa Branch, Prophet David Ousu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto, Macro, Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro, Onyaminipa, Jumade Nyinasiri Naso, Ani Evangelist, Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokasi, Eshasie, Sunday, 6, Ekosi Saturday, 12 April 2025, and upon Kron, Ekosi Awia Nom Yensa, Debia, Assembly Daso, Yefi Joshua Nguma, Etie Enum, Niimu Enkron, na Aradika Che Joshua se, and then Mamuni Museum and Super Efrimoso, and until a friend or Gilgal, the Bessie and Neyara, Kwasieda Yumeno, a deliverance session, and a mega watch night no so, a Friday, 11 April, and Naju Nondu, Kosisa Diabechi, Shadow Suse, Jumadi Echi, Ukwada Biasu Yempaibo, and Dano, Bethel Asasiba Sheki, from 0243 819756, and now 0249 983311. Nejin Chemu, Gilgal, Season 2, Omuni Empire Bokasie, Komuni Muni Wasasini Sububu Konya. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no emu nsam tesen. Se wo ye krado, saba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wa asase ne so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodoa. Wodi wani monyam. Wonto mi ene wonwusra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Ousu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ban, Kwao Biposu B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District Head of Prophets. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophets. Deacon Samuel Frimpon, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Ousu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto, Macro, Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro, Onyaminipa, Jumade Nyinasiri Naso, Ani Evangelist, Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokasie, Eshasie, Sunday, 6, Ekosi Saturday, 12 April 2025, and upon Kron, Ekosi Awia Nom Yensa, Debia, Assembly Daso, Yefi Joshua Nguma, Etie Enum, Niimu Enkron, na Aradika Che Joshua se, and then Mamuni Museum and Super Efrimoso, and until a friend or Gilgal, the Bessie and Neyara, Kwasieda Yumeno, a deliverance session, and a mega watch night no so, a Friday, 11 April, and Naju Nondu, Kosisa Diabechi, Shadow Suse, Jumadi Echi, Ukwada Biasu Yempaibo, and Dano, Bethel Asasiba Sheki, from 0243 819756, and now 0249 983311. Nejin Chemu, Gilgal, Season 2, Omuni Empire Bokasie, Komuni Muni Wasasini Sububu Nkonya. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no emu nsam tesen. Se wo ye krado, saba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wa asase ne so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodoa. Wodi wani monyam. Wonto mi ene wonwusra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Ousu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ban, Kwao Biposu B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District Head of Prophets. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophets. Deacon Samuel Frimpon, City Summit, Ashefa Branch.
Church, Prophet David Owusu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto Macro, Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro, Onyame nipa Jumade nyina sini naso, ani Evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokasie, Eshasie, Sunday 6 Ekosi Saturday 12 April 2025, Anapa Nonkron Ekosi Awia Nomyensa, Debia, Assemble Daso, Ye free Joshua Nguma, Etre Enum, Ni Imu Enkron, na Awurade ka kyerɛ Joshua sɛ, ɛnɛ mamuni Misrim enso pa afiri so. Ɛno nti wɔfrɛ hɔ Gilgal, de besi ɛnɛ yara. Kwasi da nwumre no, ɛyɛ deliverance session. Ɛna mega watch night no so, ɛyɛ Friday 11 April. Anadwo nondu kosi sɛ adeɛ bɛkyi. Hyɛ no so sɛ, dwumadie nyinaa akyi. Ukwada bia nso yɛ mpaebɔ. Ɛda no, Bethel asase bɛ sheki. Fra 0243 819756 ana 0249 983311. N'agye nkyerɛmu. Gilgal season 2. Omuni empire bɔkɛseɛ. Komuni muni wɔ asase ne so bubu nkonnua. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ɛhɔ na wobɛnya asomdwie ama wo kra. Abusua bi wɔ hɔ a wɔn mu nyini nkyɛ. Ebi wɔ hɔ a awɔre anim. Abusua bi nso yiedie abɔ wɔn. Ne nyinaa firi. Wo nso abusua